na fa wuni me papa na me yam ora wuni me minimu da so ni me da wuni me me piti ketia wo piti ketia enti di en e wo ya me krom o ma me ti papa me pa cho so wo hwe ya de am di ba yawo next time obi asem kwa go to me mami papa me pa cho ti me me nga kwa me wo ne na sisa wo me ne sha wo sa wo ba ba ye no anya koye dwane nya sa papa na me ka ma wo enya me ne wo me nya me nipa ora sira me no kasa wo ye nyame ade wo ye nyame kraman me evangelist me ne wo ye evangelist wo ye hwan me sampa ba me enya me ne wo Jem bagum oh mami Jem se me no be mi nyonyo Jem wo ne wa ma ora ne kono wo ne me ntia me ba bone me ne de wo ne wa hyehyɛ ho me bo a oh that way wo ne wa hyehyɛ ho me bo a thank you me bo a wo ne wa hyehyɛ juma mi di yo kono me se juma fo de nya sa ko wei ari na msa ka ya wei ano ba bi ne ne wei kuta okwa what ekuta okwa ana na sakro na hali me bo a what say so fo etu ni na hyehyɛ ho na opeko ye dane mami tie me hey me pa cho tie woni mi tie me adian me ni pa nya me hira me osra wa he evangelist lewe me kam se na de wo yeme no nyame no osra wa me bo bia nyame no osra wa so fo bo osra wa he me bo bia osra wa kaje tia na so osra wa he fa no osra o she me dum ana osra wa tia o she ba tebubu wa bodam abo me na we ya how dare you abo wa bodam mo me evangelist lewe and so what yin se be na me kan kre ti me kan kre che so ma mo ya katin te twe no na be afia no ma me ti ma ba be otan fo me nya fia na gajem sama nya is nya za unye is ma me ka cho me say enenye first and last ada be hia me mantam baabi ame me di masam na be ba be gina ho no mo no atitwa so unya me so fu no ate dasi ye frenya me ni pa wo ka ho me nyame abo a why what but ma bo am na wo ye nyame krama hey ma me teme wo ye nyame krama tie mo ya ma bo me bo me ka ra bo no bo me so for me ni for hold bo me nonsense picture so fi okọ what but damn sister enko aya du fi asam sofo we chimba wati enye wa na wa se wati wati we hwan se o to sa bo me na twena bo hu wati twena bo hu how dare you apuwa wati o to sa bo me nipa wini me faji mi kodo ya so aji wali so ma je me to Abu. Well, how dare you? Abu. But sister, be better, sister. Tim, over me. Na come on. Wanyam no na. Jimmy. You so free the way to be time cry. Now we tell me. Me do Yakupon mo bro so. Two for sale. For sale. Everything I call. Apart from Bible myself. Oko bi asembia. E ma shiwaku. I said I hear nothing from. Na go pa mo bro so. O two for sale. Ja me son. Who is? Na no enka ho. Eka ho. Eka nyame abodi na poa na ka mema o nye de. O mu na kwa ho. Ti na osisi akia no da kwa. Sisa o kwansu no na yo free a. Wonu se obro mu. Me lotu agent. Who me? Who me me chia ka papa na ye fit. What? Papa na ye fit. Who na mashwati? What is? I know what such a thing. Miri abumi ya time. Yabumi ya ti. Debbie. I know you didn't go casa. So me baba ba ko pe. So no you go casa man. Pacho. So I mean casa yima. That's what I'm saying. I can't nyina won dem wi.
Memobo, if a chummy, why, it means Sabium. Me coffee, a menina cocassa. A bomodia Susan Menina Bacasapa. I know you in Cocassa. Me baba ko pebinka ho. E chanam de humanam de abomi. Dabi mempenesa. O ranka wale nto so kranka mempe. Nanso nyenye ma wodi gina hoyin, ne se de wusi gina so yi. Amase. Wani mu nya mo fe. Wodi di me so me so. Hwe me be me bi pro me so. Enu nti ti kwakasa kire no. Wo ma bi bi. Brother. Achawaka mati. Abomodi aso se menene bekasa pa. Se ni onu odo ne ho no, saa no obi so do ne ho. Edo no so ne ye momma. Ti so nu di obi ntimi mfa nya no. Nse so di ye obi. Aso menene bekasa. To the kuma to ye. Why? Acho. Ese se mi bia na meye. Why? Ase. Acho hwe me bi nsi bi. Oh, bi nsi bi. So da jam ko ele. Ani that's why. What's it? Already some by Manchester. Only Papa. Shall come to Israel. Shall come to Ghana first of all. Shall come to Israel. Shall come to Ghana first of all. Shall come to catch one set. Shall get up on the set. And you're a one set. As of one say, now already now coupon senior, celebrating the coupon senior. Money is in a flower, we are then I saw for more yellow on a more union and for yellow, and then for a eh? So for one of your Solomasta, and now Solomon was and that's so far. That's all for who just a message, who is a sinner, and who Bruno, who Buma, who say, who says time was who say, and a Nana, Wapa. As champagne so, Rosalia, what catty, hello, hi, Mama, Miyafu, Galaxy, Samsung, Nokia, how dare you? How dare you? That's a photo. No, just a basic. Yes, I basic. Who did it? No, didn't see. Otaka. Who's the fear? Who's the fear? Hello, fire. Over to train. Nakapu. What did you say? Papa say. Who just a message? Just a message. Mutisadiano. What? Mutasa Messica. Namu Nyanuni. No one says Solomon. Oh, you want Tadia? No, you Musica. No, Papa, Mammy, MFA. Papa, Namu, I'm so Papa, say, Papa. What's it? You are there, no, say. You are there, you are there, no, Scano. What would you say? Kuno, who's a sinner? Then you're going to get 1 year or more. I suffer. Who shall Solomon? I was at the slow. Would you want to be passed on your mammy? Oniska, what is shoe of a sovereign? I'm so mammy, chatted, but for they say 2 million, 1 million. None of suffer. I said, I was so and you are mammy. Your body change. Mammy 500,000. No, 500 Adobe. What Jimmy? What your mamma brothers say? My 500 time. What poor? Uncle Fano. Namu to Scar. Can't say Namu to watch a deal. What do Scar? What do you Scar? How dare you? Matthew, I did you watch it? Namu Famaka. Or so the Marco. I was from Jimmy for. I'm a Canada. And I just a living. Oh, preacher. With that time, I was some. I'm going to let you. What Jimmy? What Jimmy? Who was America? Who is America? Bob was a salon. What's up? What Jimmy? I'm poor. Who shall have done it? I'm telling you. Fuck you. How dare you? How dare you? How dare you? Who just on Mexica? Yanka, how dare you? None of the internet, so for your says, this is an own thing. Or a vampire man.
na wo se ni nyinsai afra ne da ho anu aba ne ne ana so bu se ntamo ana se hu how dare you? Adasam. Buy school fees. Who bet you school fees? Every member. Ah, so responsibility so bet you school fees. No, I'm sorry, I'm ready. Hey, Vivian. Who dear, a collected to our swallow men. Who be one of our company some and someone into me can I walk. There's also my mammy near you. So whisker. And I let you catch your mamma. Sure. See, I can't school fees. I can't so I ask him. Ah, you wire banana and Macocan. Sometimes I'm bunny and Copacoca. And I'm a sister, Evangeline. I have one Pobecam. Sasna, the angel, jail, say a bonnia, already, Obeka. Miss me a bonnia, Obeka. My bonnia, Obeka. Why about no so of half cast be a Bessifia, and I'm 7 penetra. And I don't ask him. They're bonny Pobeco, yeah, bonnia, I in your face. I dear me in your face. I didn't mean in your face. That into person is his own show school in Viana. No from school fees in my name, could ye? Diamuba Bruno, no Abesham. Diamuba Bruno, some of Papa, no Wabano Abesham. Did I need to fear for respect him? I don't respect. Oh, Father, I don't see him. I don't say, hey, dear, you can't just only back aside. Respect, man. You can't have some intro. Hey, shut up. Don't be silly. James, Shaye, woman, man, so. Me come in, Papa, I say, so one Shaye, not the baby, yummy man movie. What damn now, who born now, what's the mind to whom you are? Shaye, woman, man. What do what somebody have? 2 minutes for me say, near obey be a ye. O qua, o ba baby sawasem. Obianu niasem. If you dare touch any of my children. Dad. You smell pepper. Oh, pepper chrono, you smell it far better. Pepper chrono, you will smell it extra. And you try. Into person just or ban or cover in Intino. Oh, up here, I wish you be what we Hey, media mudu kwase someone me for so na nkola say na nkola say wo suba pone mimi ntu akola bi afo omo nyina minim say omo papa ne na emom obura bone na wo bone fie ha na mimi bra bone nkola no omo ni tua mimi bra bone me me ka chew Felicia enkan nyame hu mo enkan fa wo hu mo bo enkan nyame wo hu mo ba apodam ni suba fu a wo de tete nkola wani mu ati sa me bra bone na sa nkola no Felicia re yo wa bra bone na sa nkola ati wo kwasi afo wo mu bete kwasi afo nyame hu mo bo owo so omo ya kwasi afo nyame ohu mo bo wati ofa boni wini ni awo ye wini ni me ya ba edam na wo bo na wo nya wo ya bibiye na wo nya wati woni wo wale a wo ma ko wale na mo mutumi meka ye ni wo fia wo wale a mama okwan ko na ko wale na se fia ha me ni me mate wotimi nta mani da Felicia me ka kire wo Felicia se wo man eni wo hankasa oni padua na mu gina ho se mu amume se ese eni bema mimi ti fia mimi ti na mo anya dan atimu no enti di ai me tore mo sia mo yamba shemo wati said the Bible kan o kan ni say ko po ka kire Moses say wo betori Israel fo ase wo be hye wo mu nyina ase na Moses ne yabomba wo de aye man foforo ni me ho enti tore ya ni me ho na ko fa wo bi fa ma tore mo se na mo bi ba ko ko wa se be di kan ya sorry me na me ka kire wo wo tan so wo kika wonni mo wo ba tore me na me na me ba se wati na me di kan ya tore wa se aya sa wo ya de papa won kwadam pa no abusia fo so ndo kwanka mi ba busia mi kwanka abusia fo do kwanka mi ba busia fo kwanka Felicia royo me na me ka Felicia royo timi nyame wati edam na ebo na beti wo dam ni wati e ma pa wo gwa jamanti what ebo dam no e jaman ma wo si dom no
won hu ne wo ye no e dey san fun no adai wa ko wale akwa wale ai wa wale obu fa ho na ko wale abeta me ni me man e ma so hey come boss still come on, open the door for me nonsense up for the one yam sun penie ya pe heaven a konie Pistonie adebiara uyeno asase sono isa unse yesu ko besa awu ma babo eno tinya no jano ona mi ka se tia mi tashi su yen safaka ya bebe o je ka kokon bibi Awurade mmatras yo anope die me wo Kristo ho asempa bi a me pese me ne mo eche nyame ne ba ada o ba zo ba be didi atema o tabi sa na sofu ba ko ba sele koye o de ari bi abo de me mfitaje kwa kwa de bi o de bola so ana o ba ki kan se mu ni kire won so ba o so nsam fu na bi na o ba kan kire Bible say baby a benu ana ba se hia na wo uba ye class is of ayese anybody at ye nyamiansa ade go ndo na je za ye so ye mpen sam fu bi ati sam fu akwa asempa no ena medem nam na nipa ne bebre na mo o mo ka asempa no na so no mo di nipa atem me de na ente sa me de asempa Onyankopon de ama Kristo de aba wiase na me de bae ensa mo numi enye bone mame ngamjeo Kristo na o kana wazem kwa Kristo one wan ha ye wana kwa zebe zuba ono zabo zan kwa zakala se denje ze kwa dobiu ze deyo obeka je me z polende menya zanwe no me zakra mame kama ndi zema wiza kwa na meko hell akwa koye captain capito kura mezimere udime kan jeme de me you are vote to me na zazovo no ba betumo hell esa mo no me de kaka sa enya bone mo obi a mo nsa mo no ho aten efise Yesu Kristo se Yohana suboni ba ye no wanidi wanom nsa na nso yeso wa hombone na me Yesu Kristo mididi me no monsa yasimi yende bonyefo ene mratofo adamfo enti nsa mo no mo obi a mo atese eye bone me pedo kan wuzi Kristo ere ono mo kakra passa me cheke what me value za abeno abebi waze no ga ya na Yesu a winza na Yesu ya winza bia na ne bone ne ze yo ene na asempa no ne se Onyankopon odi Kristo ba wie we yase se ba nipa benya nkwaje enti ensa mo no me Kristo wabenom bi dada Kristo adwaman wabua ma adwaman mofo dada awudi ankasa Kristo wadi awudada enti dua so okobo ya no so watua ya ka nyina ade amaye enu nti na nipa susu se oyade boyefo adamfo nti mo obu mu nsa na monom no enwo atan anyamfo so ene se baburu mu nyintu asem koronto fo mo matitu koronto fo mo madika ne tidu mu abiasa ba wo se mu didi o munumo ye nyini nyina mfa hye Nyankopon die ni mo dem nti die mo ye ko mo bi mu mo atan ko so Nyankopon ko ne timuafo ne nyina ne se mo ba fa Awurade Yesu Kristo na mamenka jo sa mo kra je ko za enu ano no he mamenka you bin show point of correction uzi Yesu adwa yenza gaga mai sanete odwa yenza mai eno pasama na ye pa boni mu mi odibo ni disease ball ndi me pa ni boni mu na me kan obuti na jimi enza mi wi nyina ji enye mamenka Simmering sapa merinza na mi odibo ni metimako heaven dear ene mesjo min ko hen ko e capitu me prefer me ko heaven na makwa libra opani dia oka no wom na me ba ne za de men sawo so na je ze ba je ze ye pa e bonu mu na ye kan keke
Uzi ya paya boni mukaka yebeti magobi. Azan ya wineji. Anye have the big keke. Mama mezazu aizaranda. So, mama izazu. Jo. Anye ni opa muka sama wasa me ne muka. Ameka monka bi ni machi. Ene dey me wo bodi. Ene dey me ufori. Me de mano pa muka se. Kristo ni Awurade. Kristo ni Awurade. Me de makuma jidi se. Kristo wi. Kristo wi. Na Onyankopon nya ne frɛ wufum. Na Onyankopon nya ne frɛ wufum. Nti ene dey. Ene dey Miss Ball dey. Me ofai. Me de makuma. De makuma nyina. Ene me kra. Ni me nipadua nyina. Ama wo Awurade. Ama Yesu Kristo. Eno ano no. Se mo apɛ mo aka wenti. Enkwaje na ano no. Nti me ne mo bɔ mpae. Awurade Yesu me bɔ mpae ade o man hyɛ wonsa. Me mpae bɔ ne se fa o magya adware wo mo. Mate bia na o mo man sa ngom. Awa. Me frishia. Na ati sai. Awa. Where me ba nya body bia. Na de me pesa me na o kakakra fa bra bɔ mo sa. Wo situation no. Enye ntokwa eni dedeye. Ena be maso otwa. Ya de me metima kakakra ne se. Onyankopon asem Bible wo se oyena koma eda onu Nyankopon nsem se sutra do onu nyame pe ena ode ana de fa ese obetimi atenetena suo so a yesa wonya abotre na wotwa ne kama no na wotimi afam enti me pawo chew se obenya abotre ede akorokoro ene wura atena fia na eno beboa ama so ntwaba sofo ni ahobrase bia memre ma meku eso nsɛmfu na no da so no odi nsɛmfu de sɛ nsɛmfu mi kunu di wa ha no eni ahobrase bia menima no nyina ne sɛ saa ahintasɛm we na Kristofo mba anasa warefo yenye nhuniye si ebe krokro bema niama bema na tena ye nkyɛn ebra ye pibia na no kwasɛm ne sɛ awade mienu no no pɛ sɛ okɔ wade no mami fisia sɛ wonya abotre sɛ de sɔfo mekan na wofa ade ye adwuma wo sɛ Bible sɛ oba bra ho asɛm awuko na wukun so eno sɛ saa ne mani mienu ka bomu a wo benya asomdwe de atena fie ha saa ntɔkwasɛm ni nyina no ɛto betwa ɛni nyina mu no Onyankopon ene bebu aten de make sɛ Bible sɛ nka obi bɔ wasom nifa wo so da bonko ma no ɛno bɛboa me nipa ne difo ɛsɛ maame ɔbɔ na abɔ ne bia ɛba wadifo dɔfo me kunu die sɛ me ka sɛ n'ani mesi ne ne te a ɛnyɛ asɛm ketewa ahobrase bia ni hɔ a memfa ma me kunu na mpo na sɛ masɔre sɔfo mede tu n'anim wɔ ne bɛtena ase ɛka bia bɛma no sɛ wɔno deɛ sɔfo no ayɛ late so wɔbɛtu ne fo ɛsiane sɛ wasi n'adwene pi so wɔno deɛ aware a na wɔware aka ho yɛyɛ deɛn a wɔn deɛ wɔware sɔfo ɛne sɛ ɔsɛ medika ka kyerɛ sɛ ba ne sɛ ɔka na woka ne bi ne sɛ bɛrima no akoma bɛyɛ tena nokwasɛm sɛ ɔsɛ wo na woyɛ yere panin sɛ wɔ so wɔbɛkɔ abɔnten akɔware bio koraa no a ɛfie wei ayere ketewa ne ntim mɛtu wode ma ne nkɔ no nkɔware atemmu ada no duru hɔ a Onyankopɔn de atemmua ɛbɛma no sɛ papa ɔyɛ bɔne Onyame ne bɛbu atan wɔne ne yere na ɔkɔware foforɔ na wo a woyɛ panin deɛ mehwɛ ne sɛ fie a wode a bibie no ɛbɛbɔ wɔ nti baako a meka atwa to ma me sɛ wobɛbu me sɛ ɔsɔfoɔ na wagyema tom sɛ deɛ da bia mebɛ ne odi nkɔmmɔ no ɔwo wote sɛ ne kaa no abɛɛbɔ pepeepe pie firi dɛm na wo ne nkɔla ne nyinaa mɛbu nkɔpɛ yɛ ma wo na anim wei ɛnyɛ mmerɛ ɛne sɛn bu nkɔtɔdwe na pa ne kyɛw na baatɛ a wo na wotete nkɔla wɔ fie adeɛ nkɔla ne nya hunu sɛ ma mɔmi ɛkɔto fam pɛ ɛwɔ nkɔtɔdwe mu a they will learn from you ɔmo so bɛsua wo na ɔmo so abu nkɔtɔdwe na pa ne saa mompa papa ne kyɛw na mɛma deɛ yɛ paakorɔkorɔ ɔyɛ ma manfiri sia yɛ ne sɛ deɛ maka na wode you win back your husband wobɛwie ne no back mepakyɛ wate na menhyira wo I'm very proud of you. Siadia ne dia jaya mani ananom eye nyankopa juma eya disa use Yesu anko Bisa
Adentina within my tummy. Chamada payo. Hey, sound sad. Yes, so go be sad. We are missing. Oh, it's sound sad. Yes, so go be sad. Mina mukupia so for me and be so say one I saw to come. Yes, before na me go